Ɛdeɛ na wowɔ on board deɛ na wofeel sɛ party no bɛyɛ, you being the secretary in the region no, wobɛyɛ so that mobɛtumi sustain deɛ moanya to even go for other seat bi a mo target a, ɛno nso bɛtumi aboa mo? Deɛ kan no, yɛde nipa na yɛ biribiara. Nkurɔfoɔ no a wɔn di dwumadie no a wɔn boa ma yɛnya saa victory a yɛnya yi, ɛsɛ sɛ yɛtumi ma wɔn nyinaa no akoma ɛkɔ so di party n'akyi. Nti obiara sɛ unity, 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 unity no, how do we ensure unity? Deɛ edi kan, ɛsɛ sɛ yɛhwɛ sɛ nhyehyɛeɛ papa ɛne mmara ɛbɔ party no ho ban biara bɛma party no biara akoma atɔ ne yam biara no, bere biara no yɛbɛyɛ saa nneɛma no sɛ ɛbɛyɛ party no abufuo bi anyɛ dɛ esi mu. Obiara nim sɛ nhyehyɛeɛ wei na ɛwɔ hɔ a ebi a yɛde to aba, nhyehyɛeɛ wei na ɛwɔ hɔ a party no nya asɛm a ɔfa soɔ ɛde yɛ yi. Ɛsɛ ɛma saa nhyehyɛeɛ no ɛyɛ adwuma sɛ ɛbɛyɛ a wotiti nipa korɔ no failure, ɛna unity na wɔpɛ no wɔbɛyɛ dɛ wobɛnya. Ɛtɔ so mmienu yɛ accessibility. Partyfoɔ dodoɔ no a wɔn a wɔdi nkɔmɔ a wɔn sɛ wofra a wonya wei, wopɛ sɛ wɔka asɛm koraa wonya bi. Ɛsɛ yɛbie yɛ yɛ pono to hɔ ɛma partyfoɔ no hunu sɛ wɔn yɛ part of the system a ɔno party ni no ɔde bɛtu ne ho sɛ wɔ ha po na wopɛ sɛ wonya panin ka kyerɛ no a, ɛkɔ abɛda hɔ easily. Sɛ yɛn nkurɔfoɔ no nyinaa titi wɔn yie a, deɛ ɛsɛ sɛ yɛboa no ma no nyina baabi gyina sɛ na maka no nyinaa no, yɛbɛhwɛ. Of course, deɛ aka deɛ wɔn sɛ central government no policies a yɛde tu kɔm deɛ, ɛndeɛ ɛndeɛ mi deɛ mi nka ho ase wɔn nim. Nti yɛnya nkurɔfoɔ no nyinaa, yɛn nkurɔfoɔ nyinaa on board a, ɛna yɛn nsom yɛne nipa biribi a yɛ bia no yɛbɛtumi akɔgyeɛ. Nti yɛn satisfied with deɛ yɛnya no sɛ ɔmanfoɔ nyinaa, grassroots no akoma to wɔn yam sɛdeɛ meka yi ne nyinaa yɛ adwuma deɛ a ɔkyena wofrɛ no sɛ dwumadi a yɛkɔdi ni ama party no akɔ no ni a, ɔbɛba. Ahwɛ kura. Na ɔno ɔte community no, ɔyɛ NDC no, ɔyɛ adwuma dada. Ne nkɔmɔ ka sɛ ah, yɛdi akyire yɛnya hwee no bufu a, how do you persuade obi a ɔnyɛ NDC sɛ ɔmɛka ama yɛ votes no nkɔ so? Nti yɛbɛhwɛ nkurɔfoɔ no yɛ ama ɔmakoma to ɔmo yam, nyɛ sika nko a, na mmom accessibility. Mɛnyɛ obi aka ma asɛm akyerɛ no panin di bu ama mi sɛ meyɛ party ni. Nti yɛbɛta akɔ fam ne no akɔ hyiahyia ama wɔn ate deɛ ɛkɔ so ase. Sɛ mpo sɛ yɛhyɛ ɛbɔ koraa no sɛ anyɛ yie a, yɛbɛkɔ mɔmɔ hu sɛ ɛkɔ yɛn sɛ nɛteɛ o. Nti mo nte aseɛ, ɔmo te aseɛ saa no a, nti information no bɛ flow, ebi tu anam akɔ ɔmo nan so na bere biara no yɛn nkɔfoɔ no yɛ ready to work na yɛakɔ no atwe afoforɔ naba. I see. Council, ɔn sɛ na nkɔ sɛ yɛde hyɛ akyire hɔ. Mate aseɛ. Nti wei no yɛbɛtete so kakra. Mate aseɛ. Na ɛsi a wayɛ free ni deɛ, ɔhɔ a ne yɛde wabɛhyɛ mu. Momfa me mmra, momfa me mmra. Ɔhɔ a ne yɛde wabɛhyɛ mu. Gyagya ha deɛ. Ayɛ ofie, ayɛ ofie. Ɔhɔ a ne yɛde wabɛhyɛ mu. Mene doctor ayi. Samuel Free. Samuel Free yɛ no. Ɔno nso ɔyɛ campaign man paa o. O na sɛ no meka kyerɛ wo sɛ me nua na me bifoɔ mu nim sɛ membɛdie ne mom nyinaa bɛba ndis wo sɛ kyɛ woto wobɛba, wonim sɛ wobɛba. Ɔno nso ɔyɛ professional. Ah, na professor ɔma no ɔbɛyɛ dɛ. Ɛba se nkum ɛyi bɔn. Na nkum wɔ hɔ yi, he is a journalist of reputation. Ayi deɛ nkum ne sɛ safo de kubɛdi ɛne sɛ anim a, nkum bɛba, nkum bɛba. Ɛnyɛ koraa, Evans kasa bi abɛkasa bi wobɛyɛ the endorsement anaa? Maame nso ɔfa deɛ no.